fatia no ya ho brase e ma ne na ene na agya Kwame Nkrumah ko hu fatia so ne betena no no kuridie e ba wo ne fatia ye den entem fatia ne papa kasa se mi kunu oman konkunu Ghana nyina fa ahudie wona je ye den e ma wo na mi kunu mu be dura na ejina bibi ansana Ghana benya sa fa ahudie ni nyina no na fatia no ene wo papa mpanyimfo akasa ame amma Kwame Nkrumah enti na owo akokoduro tumi ni wura no ma ne ye de wo se wo ye den wo ye na opre de je fa ahudie ye den e ma Ghana enti owie na de na wo se wo ye once na woni hwe kura no posa ne nsem na wo se kokoko kakasa de na bosom so e ka se mbi a kire bosom ye bibi ma na so be fa na se de dia opa me ne Bible kwanya Kwame Nkrumah ban fa su gu yentimi konfo bosom no sane konfo so no se Kwame Nkrumah ban e begu aban ne gu ebegu no no kuridie amfiri ba bia ama na ye nipa bebre nya enam so me be che konfo no kotu afiase e bo no wotwe pepepepepepepe na Kwame Nkrumah ban tenne ba bia Kwame Nkrumah ban egu ene bra ye bre nyina ye se yentimi konfo nkom sho be hye na wo se Kwame Nkrumah ban e den egu efise Kwame Nkrumah de o man Ghana e ko hye kankan nyame nsa na kankan nyame ye bosom sia owesa egu yentimi asum enke bane sen na ne oman Ghana ewie samu akoni edu kankan nyame aseda na anko no na kankan nyame wesa gu yentimi asum na yentimi so bowura ne konfo de betu dua se Kwame Nkrumah ban begu da sei ti oman Ghana bra ya bra nyina sofu bia ne obetina sesan Ghana never aban bia so ne obetina sesan Ghana na sa aban a woso won de woje ye nananom sumdi me busumfo kofinti wo hwe mafidie nsu wontu gidi anamo ne nkoya amamere ne amanne mfama kankan nyame hu ya nkan kwase afo duro Kwame Nkrumah ebewuo esuo frimpon no wane kankan nyame ne wate emzo wa bakasa Yesu mai mama Yesu mai so mai mama ye na ni abra no sumanu yo di abra wona me chichine were Yesu mai so mai mama ye na ni abra no sumanu yo di abra wona me chichine were Ebusuafo Soriase princess ni abosom nyina yere na ene ye ne bosomfo kofinti atenase ebedi bosom yentume ho nkomo na bakosem sen na wote oyesu blani oye tano anaso oye bosom ana oye nkwatia blani ye ba bedi ni nyina ana oye ofiri kame ho ne ma na akwaba ye mfa nkomo twetwe no nhihye nana bacheneti se dumni ahwe ankwa ewo no kridia midima mi wura no mti me won kwa wa ho de adando mo so won susu amfa ya ya na de ete ne se dwuma de we no aye adwuma bi a me de mi wu ne kura minim se madi abosom ho mfaso nye boni aye abiri bia mekoso ayi mi wura no aye pato atmasi enti bibi ya no kura me ka me nto seb sasa no kura de nto seb yes na imo nkontompo bata ho a na wo sere na wato seb pato atmasi hwene nso enim da ho aye ya monchen na be ra nwom na ye de yes akra nye dabi enokre edurure we de wadama busum yentume emre bia ba ne obedi ne ho nkomo kakra nkofo se history ho no se mo pese omohu yentume na ase ensuo ne ba ne yetwa so ka yentume abakosam kakra chire yo edatiefo ene ahwefo nyina aseda kese so abekwa mawo no wabedwafo a mobile na ekese bosum yentimi a yentimi de sebe mpraduasa mi body dia e wo se me mamu so si yentimi ya bosum a ne so bosum ban anode se wo betimi ehia bisa ti se otisi esi wei ana konfo so si okom yentimi a min yin tunda se sa konfo no betimi atwa toro agi obi sika eni kwa so wogi yentimi busum fita untimi fa fin kikam sabi abro no makura na ade be mana fita untimi mana abro no ma fita ni menam ka kire yentimi nim makwasi yentimi ana me ne obedi ne ho nkomo yentimi me ne mre bia oba me ne obobo so kosi se kwan a Kwame Nkrumah ban e fa so gu yentimi konfo wosom no sane konfo so no se Kwame Nkrumah ban ebegu na ba ne gu ebegu no
no kuridie amfiri baabi ama nti tam sei Kwame Nkrumah aban ebegu na ye nipa bebre nya enam so me ye beche konfo no kotu afiase na yo ba na be ma bema na Kofi na nam so ma ye de no kotu afiase no konfo no so obesan ba o so onsan ma o na obi etwen so de nanu akoka de enye den eni kwa so ka tunkam kase ebo no nwotwe pepepepepepepepe na Kwame Nkrumah aban ya tenne ba bia Kwame Nkrumah aban egu ti hwa no so asrafo oh nti ene mo nkona mko yi ni mfiri ho mko duye no na suma no abefa na yire back to Kofi Kurom suma ni da na ho ne kunu na owura na wode ne be yira de nti ma me ka sa no me se me di no kure di akoma pa anamotuo papa edi yentimi achi a nke kan wo bi enimu a di yentimi achi a minika mini ayira du so metikam kan be bo kura me mefirim obeme ompenke kan wa nkeka wa ba mu a na obetwene ho ama bibia ye den ato sabre no na konfo no ne ye ni suban ne ye nyina ye kama ti ne wo so kofa no ye den efiri ho so an enti what to say konfo we was me komati amframa me komosi me komati amframa me komosi me komati amframa komsei won say omo start sa me komwe na obi timi dira ba bi say me kom yentimi on timi nka because of say yentimi ompanke kanwa e wona na motu bi obetu asase mu me akra ye platform you so akonfo etwa mu nyina abosom ye different yes untimi nhia me konfo ba me ne wa no okomati amframa na ti amframa ye different de bia me ka me saka sisudwa me konfo ba bi wota na dumase friend nana ameni ampom okomtongo okomati amframa okom na abena dosu konfo ba ni kutaja pata wate ase yentimi ye bosoma obi enu wode ne nsa na nwono yentimi ba komu onipa yentimi sane ne so no na me ne udi nkomo no me ka sese mo beba mo ma me nya awe na nka me nkofa maame ne mra na afidie isu obi ehunu maame no onye mfie ahanan ene akiri wote ase we de yakwesi enya kwesi den na be ye yanke ba ya na nke ko homo mo na nke ko twa no ade no yes ka kwesi den no na nka omo hwe program yi nyina hunu bi me busumfo ko finti ba bi amaduru sesi a no sebe me nya akwara me nyiri bia sa na me nya akwada so de nyame aye me no eye obu o nya 20 years 18 years 16 years no awu mo mfie aduanan me nya akwara 40 years mi wunne nyame na afra mi nipa ntimi nkume fise mi nya bone enti ama ho wo de pepepe yo ne kuridie ne nana ye ntimi nante a oma hunu wiase na hunu mu nsem hunu ma de kro enti amoba ya mama kwan a mo betwa me edina eda mo so suro wiase no enti fise wan suro wiase a unyini nche o de bia nana ye ntimi ba akomu a de wo kan se bosomfo anokure enante me no kure de enti ya akwan so a obi tumi tuo mprensa pa mprensa oba nyam nam tie etuo nka me hwe nyame nam tie am no udi nkomo ti no kure pepepe yo odi tu anamo a aboa yentumi efa ne konfo de ni dwane ye kan se Kwame Nkrumah epenso wode ne kohen wode ne ba Kofi Kurom wo Asante Agona wi amo ase kwan so Kofi Kurom e wa amani mu a ehye ho eho anana yentimi konfo oti eye na komdwuma nti bre ba sa na aslafo no ba Kofi Kurom ho to mba ya ma hu konfo no om start so om di tuo be se bosom na angasa nanso nhira nka bosom na nanom na awurade se om tutuo papa dem wo se ne ma nyina so bosom na esi wona boba ba kokora anka no nti suma na ba ya no se no ma be ye de a se majapade de a me yire oni bibia ka no oni ba bia sokọ ne mum obetwi pe no de hu agusu no matete ya de adi ada konfo no so si picture kom
eye saa mamere no nti ni mfie a na ewo se odi no odi di so mfa so ansa na woko eno chese bosom na amamre na oma eye yuntumi konfo ye no pen wotwidi ye no ena ama ene ye bre ya na pe na otwidi ye no ebe hye ne dene ene bra ye bre nyina ye se ye ntimi konfo nkom hye obe hye ye no na wo se Kwame Nkrumah ban den egu efise Kwame Nkrumah de oman Ghana ekọ hye kankan nyame nsa kankan nyame ye bosom kese na kankan nyame bosom kese o ye na kankan nyame ye bosom kese a owesa egu ye ntimi asum na bibi besia ode abetudwa nti bere ba ne saa no Kwame Nkrumah se danko no na wo se na ban ye den egu fise wuntimi woto sonso de ne wantua akyerebe ne apramire edan woka nti eba saa na wamfa kankan nyame ase danko ma na wo se na ban ye den egu na nsa na ban ne begu no wo se fa suma ye ntimi so na ye ntimi be yekese acha watmase nti kankan nyame ne ma yuntumi pii yes kankan nyame so kro na ne ma Kwame Nkrumah ban ye den egu ye Ghana bra ye bre nyina eye kankan nyame se Ghana ye gi atum oman Ghana ye nyina ye gi atum ye nyina ye sipi asita na ye se dabi ye bedi akonfo ne abosom mra so na ya hwehwe ba bi akankan nyame wo na yakoya amamre ne amanne ama kankan nyame a akwala ya wo ne nekura bedi oman Ghana so a oman be fa ne ntuma pa afira Ghana ye wo gold ye wo timber ye wo bauxite diamond ye wo diamond success bebre na oman Ghana ye de ye wo asase we ya asase a konkono oman aprekese esisu bia ye oman konkono nke ba ne sen ne nne oman Ghana awiewie samu akono edum bacho watamase kankan nyame aseda na ankono na kankan nyame wese gu ye ntimi asum na ye ntimi so bowura ne konfo de betu dwa se Kwame Nkrumah ban begu ne begu dasei ampa ho ene gu ye ti oman Ghana bra ye bre nyina sofu bia ne obetima asesa Ghana never aban bia ne aban bia so ne obetima asesa Ghana na sa aban a wo se won de wo gye ye nananom sumdi me busumfo kofinti wo hwe mafidie isui wontu gidi anamon ne enkoya amamre ne amanne mfama kankan nyame na se ye na osom oman no besesa ana ensesa yebehu ye tabakosem bi se kankan nyame ye fatia Kwame Nkrumah na yere papa ne de ma Kwame Nkrumah na Kwame Nkrumah de bae sisi ya beti yentumi edin yehu se yentumi ampa onkoy wo ho no kankan nyame so wo kankan nyame sunsum ongu spirit bia ni ho a owu mfi a spirit bedi no wuntimi nkan mi ntimi nkan kankan nyame wo wa wo ne se ye timi free ha ko sirim akofa bosomba afeso ye koya amamere de ya sabe mpanfo se ajabi wu a ajabi tiase kankan nyame konfo panyini wa firim de oba biem wa firim de oba biem wa firim ba foforo ba ho a sabe kankan nyame ne konfo foforo ba o wa sabe amamere ne amane kwa so ye betimi akoye ama oman afa ne ntoma pae de afira edin fatia na agboe no na mani age se odi ho na ye de abetum first no ye nananom penso no se okwa aware obi bebusi se na akwara we die mpanyinsem e na wo kan se odi gidi anamo ne mpanyimfo na ma abara ugusu awo kasa na nsem na ye den eba fatia no ya ho brase e mane na ene na agya Kwame Nkrumah ko hu fatia so ne betena no no kuridie eba wo ne fatia ye den entem ti fatia ne papa kasa se mi kunu oman konkunu Ghana nyina fa ahudie wona je ye den ema o na mi kunu mu be dura na ejina bibi ansana Ghana benya sa fa ahudie ni nyina no na fatia no ene wo papa mpanyimfo akasa ama yamma Kwame Nkrumah kankan nyame no bosum bia wo ne ma ewo hu na de ne ma ni bia ye den ama no nti se ukotongu a bosum tongu ye bosum kese tongu no ye wo ne ma a wuti akure betumi ama bi una ma na ehwe obotom se ye tuo se ye sekan se obi firi mpo firi ma bedi ubone bosum no boboro seconds pe atwati ase ti samre na Kwame Nkrumah wo
kankan nyame ne nte ho ni bi yedai ewo no ewo no ho enti na owa akokoduro tumi ni wura no ma ne ye de wo so yedai wo ye na opere de je fa ho de yedai e ma Ghana enti owie na de na wo so ye once na oni hwe kura no posa ne nsem na wo se kokoko kakasa de chere tumi no na ofa ne se tumi no na ase na ne dia wase ye nipa wase wo mo ho pajo atamase ti so de ani die ni obuo edi kan de na no kura koda kankan nyame ase a Kwame Nkrumah aban anye sei Kwame Nkrumah ebewuo cancer that cancer eye no wi obisa se wo kura no wo ne wan na o ti say ne ka ba bebisa say we ye ntumi na ka kire wa na say abakosem bia efie maami pani aka kire mini book me nana me maame wowu me maame wowu mini book bia me ko hwim because e beti so no bomb ne ko yes mi bibia ye daye so mi bibia me so daye nsi ade sei ebeto ontu wana mo na tra ho ebesi ntiri obia to we wode na no kase ya na bam o ebeifo baye de nananum nti mi kuta bi pa mi kutaja nananum nti go unni tumia so spirit twemu a untimi hu no me wo me komfo bi wo me nchen na yaw ni di nkomo a na mka chense nana ne etekam ye ba na msana hu se spirit bi atwam afrikwan mu a abafa ne na hu no no se bosonfo na ndie wo ye de na hu ye se sa amere nu no na akom no asipi asita kam hu ya me kan yankode beto so aja ma hu no o bema spirit no so wa twam se dwim bra na ka ne ko nso ne nsuo na eye de eda ho na so enti abiri bia no unu e ka asem wo kire unu bibia kire no na aposo enti me se bosonfo ko finti me se o my Ghana ye pese enye asundue ne fe ntoma pafira fatia o papa bosom kankan nyame ye hwehwe na kira kwan na yemfa na seda enkoma no Kwame Nkrumah amfa seda na nko eni na edi enya entina na omubeka ase bomb ne ku Kwame Nkrumah nya na ye ntro Kwame Nkrumah wana koto bomb a bomb ku Kwame Nkrumah omuso mu de she flower ma na omode koda na omode komane na obia kasa sebi entina wonza me no kasa me ka kiro se tete no na camera ni ho wana kwanya Yesu mfonyin na yesi yi Yesu movie e wo TV omuso na mo black and white Kwame Nkrumah de na omo ka no Kwame Nkrumah sikampoa no Kwame Nkrumah obako bia no Kwame Nkrumah ebewuo no na wieye obewuo no cancer kuro eto ne nan kacha ye mampanyi Dr. Kwame Nkrumah what I say obia no oto no bomb ye den eku no na sumai ana bosom ono betena no wa kire wo na chiwade udi ne mra na hyede so a bibi boni bia ntimi nto da eno ntina meke se senka wonya nu ho e de aseda koya nka enwie ne sa what I say na wo ka se esese yenhwehwe fatia sumai na ne papa de ma Kwame Nkrumah former president no na nka yenkoye amamre bi ne mfa bi a chawpa bi nko ero yesi ye kofatia papa kurom anase Ghana ha ya kanya meka obi ya na de ete ne se Ghana obi ene wo kom kankan nyame komfo bi ene wo wo betena fidie su se kom kankan nyame me ba besi hu twatoro kankan nyame no de enti am si komfo bi an kom kankan nyame no e bia na ye ne nte ho bajo utie mi na ye ne nte ho na e bia wakwaje na no kura no se ye betimi anya no na ye di dwato anakwa ye wa konfo asebe won akoma ye den ache ye betimi akwaje afutuo afiri wo mo ho so nti na obi timi bo obi dua wa burochire ni adane no Ghana ha itadua ye betimi agina aya amamre ne amane asre oman nyina ati na ye ho amamre ye di kan ye betwa akokọ anya kokọ a tuntum anya tuntum a fufuo san kokọ emiensa ni nyina ye betwa de amasa ase ya bajo watamase
asase ya asase oyo oba wa ye bema nti yese asase ya amponim amwa ene asase ya amponim ba jo watemase oyo oba ye bema enti ye besere na yatwa akokɔ no baako mienu miensa na ye de ama no ya mani dibem ye wia asuo bia wo wiase bia se bia wo Ghana bia tena ekobopum eno nso ya pe ho na mo ne yetu se dia konfo wa santemam sa na konfo wo nkana ba jo watemase na ye kɔ ani die kwan so no ye kɔla ebenya konfo panyina na asuma nkwa ahene ye den e wola la asuma nkwa ahene me wona number e wo me tisi ya betimi afre no ye kosi omoso a amamre ne amane no ne akoye bi pepepe ye den e wo ho ne de amasuo no ba jo watemase na de aka ye se wo sra soro wo sra sase na wo sra soro esoro no kwan be na abefa so uni tumi uni ani umunya dura ntimi sra so untimi nti obi wo no pejansa so twedi ampon kwa me ye kire wo nse wo ne ma o ma ne nsa de ade kire na ye den ese so ma ne bi on anwo mo e wo wie mu no ma me ye jawo mu gu asase we so a nipa be mre wiem wo ani abre bompa ye baba ye to wa che no soro wa entra na duru ba bi a wo se wo sende ama na ye den akon ba jo watemase nti yetimi ya sa ma mere we nyina sumbie kwa so wia afe no tumi no kanka nyame tumi no oman we sa akonfo bebre ne wo obakali akoma bia ye den ahwe wo akoma mute no obawura na wo begina ame ya amamre ni nyina ye den ama no akoma no emu tenko ade a oba obetimi aka ti sa abre no konfo awudi hu ni no wanya bosom kese ai sombo mbaja watemase ba otimi ka wo same me ha wa yi eduru da bone na me yimpanyimfo pie na me mo modidi a awum different me yere wankotu atiamfra mansan tiamfra man mom ne be kan na nsana ye ko peni twa o twam oduru ha no se ma memfa owura ha no tiamfra ma pepito onya pito wa tiamfra ma pejot onya jot na obi ho opebese onya bese ebiso na obiso akotu no wo ye na akade na wo di sika be fa me kra wo nyem yie mi twam akwa mi duru manya we aba fie wo ye me de wa be ka ho ba ya no abegba awura konfo no edina ya adwuma tu so do na no ahwehwe no akofa ni twa ye de aba do ni nsu nti na etu anamo a yakofa ni twa ye de aba mpacho watemase nti amamre ne amane ye wo a ye betimi aye amaka nkan nyame na ye de asom na omai afa entuma pa afira na asase mu ya ye kema mi bi se we ye se esuo frimpon no one kankan nyame ne ne wate enzo ha ba pese yo aso frimpon de na wo ka no etisa kankan nyame bosom kankan nyame no oyensuo oyeja oye mframa tumi a obehu na okuta saa enema miensa we no nsuo ja na mframa tumi okuta saa eja miensa we no onye tumi edi ni di agoro baja watemase onye tumi edi ni di agoro ti aso frimpon ya suo bia sebe abakosama ya beti afasi asuo no ho ya suo bia ompe basa na untimi mfa basa so nye den eni no so hu na suo frimpon na oni konfo na kankan nyame so ni konfo e wo man mu no ana ma saa maame na me kase wanya mfi aha na ne akire wo kufi kuru mu no omudi si ye ntimi so nti omo ogro se ya pitiri agro se ya mu ya ne se ye ntimi asane berane so maame ne so ene no ya berewa satan no ya abaya sane abaya no so na ye obi anwanwa ana konfo no so hwe e position we ode ne si ba bipa ye ho amamere so nti so frimpon ni kankan nyame entimi mma emeka ema nipa nyintum no mu ni konfo bi omo san ne so nti na wo so omo ade fa ye ntimi so na ye ntimi ye den ebeka enam ye nti enam omo mienu susu ye ntimi so beka ama ye ntimi aye kese e wa santimem baja watemase ha nti enei
me nsɛm a me ne wo kan wɔkyena bi wo nsɛm a me keka yi ade maduru baabi pempenso bi enya me pe o ne moma ye wo ne nkrofo a mo baaye na mo maduru baabi a ma ye de maduru no ba jawate ma se saa na etie yate yentumi story no kakra wo de amaye yehwe yentumi afemu no enhwe yentumi ye bosomblani ema mfa se yelo dodo se na ifi se obaaye wo yi ne tipie no wa ware omo abedum so yo yentimi bosom yentimi ye bosom a mani fredi nhu na komfo dodo saa eye komfo kosuampon na wofa a obekom adade efre no nana ajekum akom kan no na wo mfie nsia nana ajekum na kokom nana ajekum ana kokom ewo nobosu chena manso ma chena ma che ne damo peja damo kukuma ede che no tete no che ne damo na no so hu amamre ena okoye ya ema ni ginaye nana ajekum bekom yentimi mfie bebere na akomu no yentimi ya bosoma se onyunujo na ubedidi na nyankonton eto wadi bia fan wini bia wini di kopum sa de beche adentia sa kales na ewo nyankonton mu no sa karas no na yentimi ye den edenante eno no de ye adwuma enti konfo bekom yentimi a wokom no kwarim ontwa atro ye wo nema bebre wo ho a onye ubechiri ise konfo kosuampon wo me kan nema wo chiri a wo ba wanu nanso wo so no de wo de akomapa ene honhom ne be den ebenante nti yentimi akomfo ma hu mo de asantimamu ha ukokofi krum yentimi komfo wo ana oba agwana fo ma so ya asantimamu ya so a yentimi komfo ye nana akosua ampon bi ne afijase yentimi komfo wo se o kasa asantimamu nyina akora wo kan yentimi akomfo mo ano unyadu untimi nyadu betwe wo kasa wo kan ya tiaframa komfo e wa asantimamu ha tiaframa komfo wo betimi anya 500 se bi asem kana me kase ye ntate benya size 5 baako tiaframa mo ba jo wat ma se yes yentimi die unya no sa ye hu yentumi abakosem kakrai ye pese ye bisa se ebrebe na obafie be ye n'adwuma yo nda se bofo yentimi se wo pese wo no nya nkita hodie wo haw amane abebrese bia yentimi dadwada yentimi kura ye miene pono adwada eda ubetimi anya yentimi ene na di nkomo yie eye afofida akwaside awukude ena kwabena uhia na ubenya no ne na di nkomo but say enye dabone enye dabi unya da hunu bia de unya wo sisu sei se wasi a mame se wo ho a da no ubenya de papa yi wo ho benya de papa yi wo ho benya obi a benya no so ne de yakasa bosumu kire nuro yebo obi dua sebe bosum bi nche bosum bi yakodane no wo antoa mo mu nyina hu se adane dua yawie ya amamere still nipa no otezo de ne kwa akomfo be nan ho eno nkire se me komfo no kosene komfo bia o anya be ye bosuminum mfanse be bosum be mensa muani boy titi akro tuntum oye be ma wahu bibisa ho seminary ti se bia yo no a se wahu bibisa de a omo ne nante ya na afiru akoye nsem bebere ti obi na ti a omo na so komfo asumasi mu nkoso ne nyede enhwe ampani ampa mbedu na nya dai wo se be ma panyini si fom ko ne si fom etenasi se de atenasi ya bonkuro uji ufo de etum
chiw de dua utua mamna ne amane ye wo no wo ye ni nyina wie pe itwa akokoma no na wo som wo kra no adwane ko se de Kobo kina kura be ba shan obasa ba na chi obi ani ho a waba na na kusiampon ntimi konfo bai aso ne yeso dene hawa ba wasa aso akoda enu nti no wo bosom a e fra no asuo obi mma no ne din na se kire no so obi mfa ne haw emma ensan fa nkoda ebi si ne bi so nsi kura fi sabe ajanim ne wo ye mpacho watmase na o ka se bosom ye ntumi se ebi yankonton to na se udidi class wo ye droro so ye ne konfo se wo jaidi nti yenhwe se ebi yankonton ato na obi di haw kese bi fra bonte aba obeba be ye adwuma obasane be ye adwuma o ba konfo no onka mako mpacho watmase enti se min yankonton to ano papa se min pia bonten na me wo aduane bi hyedem na mi didi a fine ba mi pie na mpegya mi ti na rainbow no atoa mapem we fast ti se bo anwumere no nsia ne mu se nyankonto na eden afiri ho ti sa mintimi nidi ukom ye ntimi special body abre kokko na ehye ne hunum ne ade atugem atoto ana ya noa wo abre wo ne hunum udi bia one ma be kofom enipa bia na se mamo wo ye ntimi ho adwuma nko ade a obi wo a okuta bosom no onim na mamre ne na mane mbaje watmase but bosom no betena no ona kirewo na chiwade enti na body a ehye ne hunum na me fan se bia ya noa ana se dia atugem but I ben ede suma naka yes ede nsunsanso bi bebre basa nsunsanso edi kan e betimi dia bre wo komfo na na abosomfo wu twa aboa ama bosom nsunsanso e betimi ede abre wo pa kese ne se won se ye wo yare bi eya kan kwala mu yom si wi soro aka kwala soro ka obi na haban kura memia ibokosi ye ntimi din mako 7 times ni hu akura ne hwim hu abetina nizu abako toilet egu no betina nizu sesi a mana atinani yes but what must eye tumi bi a tudi busum na chi na ade no kura ewurawo what I say but the moment ya obedi sa aduana na me kan pe sa ade no atene ho afiri ho nti ya na ihwe ade bi se me enipa na enya konfo mfa se me enya konfo na ebia me yesa ade na mystery bi wa chire ebia wa wonya konfo ebia wo nka adrofo ho ai se udi ebia benya susanso bia ne de wanka okay de atiane se wonya konfo wonya bosomfo otete ama ama ka eke ye fa ha ama fo ne nka mo so o mo so ntimi ndi yes enti ye ne aye nya adru ye ne yim sei o ni problem sasa be mimi mewura wosun we mu no na ntimi de bode abre egujem sa na ebe a na ehia wa ya na eduane na me pepa bi so na hintasem bi wachire ma nipa bia na ye ne enye oh ya na de ete ne se nipa bia wote ho a so why Ghana ni nko ade e wo se eduru ba bia sebe nka otimiti bibi kakra wasum e wo wasum ti bibi freche obi o ko ba bia na bibi apem na hanko asode nti obeko no akohia de ni kwa so ye den kohia but wo ye obi a na ahom nam na wogidi a nyimi tu ana mo pemi sei se wo se bijaya meja ma de ayede ache so ene sisi de ase nananom mo amudi nananom achi no mo de sa de na adoma che de sa na mamo ene se de yakwa mo nka se eno na omo de dom ya na mo ba ye nchen sei na ye ba ba efu afidie iso a na ye so ya ma omo nim no ehunu no mahu different between akonfo ne asofo sofo adiye ba obetimi aka kirewo ye osofo bi ohunu ba woni na kade obetimi aye aso anu pacho watamazi ohunu ohunu akiri wo samri bi sof me kwa sorry na me sof ka hwe me say wo ma me etukan obeba da say ka hwe nsema nemba ampanso na me ma me beba what you say o se ka kire nsema onye den ma omma da na opeso ba na nemba yes obaya ka ebia bibi bere ebesi different between
sofo konfo enini say ye konfo so no hunu saa de we ya so hu ebi ana ma me abuku ni flat e wo so ye den oba mbajo utie wa ma bia ye betwe ne nana ye den akwa akiri e be ha adwene konfo be kire wo se wo se ma me ne ba na bibia ensi a pa akokọ bla na yemfa musa abosumi ana yemfa musa asue krache wada uruma nipa asumasi wo so wo badasi kwan munye ne mum se wo ya bosoma ampa ne se obetimi amana beduru wa bra bibia ensi a wakokọ nifa ebisa no utwa na fa me se bombo sinsen wiem ebe yi obu nyina wo ma mba fa ho aba wati ase that na konfo ni bia aba no enye ne saa eno na ya na metena fidie nso a ne edi nkomo a na ewo be se mpa ne se wo se me ka de wom ma wi ase nyina Ghana ma nyina ehunu de ede eko on se me no tena si bia ne edi nkomo a ye wa konfo bi wa me sheda bom din special ama bom abaso ti want to din a na se next program bi em no once and to din a won say won ka list ne me ko bad ne me ko bad na akonfo ewo aya na osisi dua say akonfo wa santimem na omo nyina na weti awo mo ni oh on say mi si sandboard konfo ba ko si ampon on si sandboard o si so konfo papa bi en si signboard yes on si signboard but say fofie no na mo wa ha ka beje mo nsa sa da di ani ma eba ko si da di ani ma eba man ko ba bi am ko ba bi kura na mo fa ha mesra he ye pese ye kwa blewa no ho nti akwesi de ne beba ne yes nti akwesi de mo ba ye wasam de mo kwa abrewa no na yense na ho na mo makotwa abrewa no na mo de ne ko na mo se ye suro wi ase fo busumfo ko finti anu di se mo di tu dai se na onye dai omwa pacho watama se yes hwe asantima mu ha na ye ya ma kom aye bibie bata ho me se nkra no mo ma na ye huhuhu o bebe se me na ma mo hu se saa akom ne huhuhu David ni hu wan am se bi o mani on so obetimi twi obi di na osuro ontimi nka ho ase sina say de o manya bod obetimi si omobo ne omoko me wa ha na galamse fo bi e baaye so mu hia nana ni tututu o ma no na asantima mu ya konfo omo so makoto asase o ma yeso adwuma mo na waje o mu 600 million okoya na akwose sane ma petepete asase no so keke na wadan nani owi a wode omo ko no ka chom se me na obusum bi o uye mistake na mbi kosi ahwe so ukoso ba fo mekum oka sa na nkrofo na mbefa no ehu eka o mo se ye na ne adwuma ko ye yo anye yo so ntimi ko ka nwasem ukoka na okun oboa he konfo mekum omo se agwalagwa na omutimi di omudi ye sa de no ene de se wafum se onfum yo obi aka sa oboa me kan sa ma kire mu nne obi o hwe mi bia wo so wiase TV so bia tie mi nne busumfo ko finti me kan sam nne asisu bia hwe magnet a nyankopon di dua nipa mu no to me ka soro ka fom na nka ye de na jata sebo ehu nipa no odwane wonyini betimi amene wo hu wa no odwane spirit nipa nyame di adua ye mu no nye tumi ketwa na wa hunu wo de so hwa na adwo niam bi ye den ano wajawatama se konfo se meto agwalagwa mekun oboa yesi ye wa konfo wa santimemu ha yesi o omakwaje sa tumi agwalagwa nti se bia o mo de kan to fa na ma ofra no se kowie ho we ne betimi aye bajo uti konfo bia wo hwe mi bia se wo ye konfo papa se wo ye konfo bone bosumfo ko finti me na me kan me aso bi ma so na nkasu bofo ye ntimi ntasuo gidigidija bosumfo me tiamframa konfo bosumfo na me ka sei me se wo de so akwaje nkabere wo de beto obi se de oba vele ekan tomi mbezo tomi na mo am nkyere mi ba bia me fanko na menya ahoto na ye hwe se de mo ka no omu a mo ma ye mfa hu enwura ye nuanum bi mu saa da bi ye nananom som ente saa o ye nananom som ente saa kanipa bata ho akomadwuma ye di nipa na eye opo hu nipa na wo kwa akomo na bedi wachi fa ye nana bas enye example santimamu ha konfo be na ekwa agora dom di nachi esene konfo abas ye konfo a akwanya ba se ya kwantu a wotimi ga se momfa me chia me we nya dai enko enya ye nuanum bi ne bate wo ye mfa ne chia me nko no abodam
Wonu mu watwi wadi na da wo se yemfa wo nko na ne bantena ho ana na sisi me ho akonfo ni bi omo nso edom di omachi saa o hwe mbajo odie me ye wo frefre kobo first ne ye bobo ye kase frefre kobo atiase eno so ne de enne me ko program ha ye nkoja me ye ba me ma 100 series wo ye nko mba me ma 100 oyi 50 million wanya ni pasen 50 waye kalabule anya 3 billion dadem nto di 50 million ma se froka akoja ni baabi a bacho we eye den na bas okọ baabi a otwa ntoma ya hwe atitrufuo nimdifuo mu di nanim kana ho o ma akom ye fe papa na ma akom ye fe me konfo bia wa santima mu abia wudi no kura mebo waba so me na me kire kwan se obi wo ha obi wo amane a onfa mra wo nchen hwe wa wo ha amane me ne wo pa no me se wo paafo ni kire kan odumase ye ya na meni ampo ko tongo konfo bugi ko obeboa wo ye wura na bas oho ye konfo ba ya de nyina na ko suampo oho ye kase kadew busum kadew sama gadew ko unya mo a wonsa beka na no ye first na asesisie nyina enne ya me ne wo kasei me so opemwa wo ho akyerew bibi kyere wa adwen so fa fidie frɛ na de okeke de me nkofo omo ma ye hye omo kwasisi na bibi kwasi omebo otirisu mbajo wutie me konfo ni hu bibia wo me spirit ne me nkasa mpamfa wo a me gina fidie so mo waba so da sisi de bibi kitaboso mbajo de ase bibi atumisi ani ntina me se obi a ohwe me bia wo ha wo amane fa fidie frɛ me bosomfo me ha wo ye sei he na me mfa nko me nkese konfo akosuampon eye me konfo nti adwuma wo ntimi no megye aye den ama no ebo ho mpa ye agya mo mfa ho mu aye ama mi a me kyerew ye nko konfo we ho se konfo bi betena fidie so kasa gugwa kota musika ma na wodi ni kwa ofrew ba ko mienu miensa na obi kura so obepa adwuma ohia moa na wa frew no wakasa esi den no omfrew wa fafo saade no kura wunya fa bibra ne yenye wei na nka bi afede mudi anu nyina afede ya woni ni be utwa boa mana na wo ye den dabi bompa ye se obenya adwuma ye na wonye sika na de wa honhom ne kire no waba no aye den wabeye tua bi na ja bi wunya ho de abesa so oboa wo kronfo entina na asema wo kan mu ntimi ma se bi enipa ni bia anase se enipa ni wo bia ade ntina mo mfa musika anye na eyeye nipa ne mfa musika mo ntimi ma so ne yeso ye throw challenge on say o konfo bu wa wo kwa wo se fa 200 million ye dey ebra 200 million ebi jebro obi ajo obi 12 billion 200 million skaben utie ebi jebro na ya na ete ne se on say oju 200 million na adwuma ne se be yo se nyi yo age na se da nyina ye dey ahyem ye ya ha ye nya ne sa wo be frɛ bosoma se ye ti amframa wo beto kasapreko akotoa bese 10 cedis ta baako usuma mfrɛ sika 1.5 tu check ni nyina na 2.5 wa unti ma pa na wasende ye frɛ bosom na ye frɛ video call na wa ka wasem ni nyina ye den a kyerɛ bosom no de enti a ye enti mi frɛ sika nyɛ ne a frɛ wo se begye no unse batakari na fugu amiya nkomfo papa ne konfo ayenia sa be sai ho yes wonya anya ye yamane no nko ade ayeti se obi abetena platform so ne bia wo se wo kyerɛ ade free wo kyerɛ ni free no nipa no se waye ma ne ho atɔ no nka se o we bia ade mo kyerɛ me nya ni free nti bia mo so mo ngi we mo omo nya da dabi eno na ya na ne ye problem nti ya ne de bosom no kyerɛ wo neema opa wa abekɔ akɔtɔ wo onua wo abroche no se onua ogana apa be ma onua na begina na onua na achamefo na di nanim na akɔtɔtɔ neema ni nyina aye den aba yeyi muso wie nkyekere wo ho a ne akyekere akwankyere wo ho a ne akyere na onua na koye den akoye ama nti ye no ye ntwabo wo be ye amamre no neema ni nyina ye ready no na ya frɛw na waka eyeye mame a mebrem watch baako ensa baako ye me show say bia sika kese bia ka because ye wosuma bi wa sisi ye do no na charge mo enu nti na me ka no we obi o wa bosom spirit no konfo bi o wa
waye niema bia ma ne spirit akope nti spirit ne ba de konfo ne ye eno ye na se bosom nya aka ma me konfo bi wo asante agona afom aso ha woni unya ne bosom ne wanya akoma se kura bosom ne ba won chia bosom ya aka bosom nya aka mbajo watamase nti de wadi kan ye saa ma ne bosom akope no ono na bosom ne ba na wo twabo na nka bosom de wo twabo mi mati amframa omboa obi ma ne kwa aburuchiri oje baga no se oje krama ba kope obi akwa aburuchiri na bosom aje kraman ono so se nya afefie na no ma mafia amfefia onfa na adwen fa se o baga na bosom eji na omo mo wo nche me fese komo mbajo watamase mo nne nipa nyina na adwene saa so yes but your wadwen pa de no wadwen pa yo kuta akomapa wo kuta akomapa to kai se sunsum na ye bi amana na bosom so me ka se bi a kire bosom ye bibi ma na so be fa na se dadia opa amene bible obetu ya so ka me ko bebi na bosom o frɛ kura no osun na 3 days time bosom ko ye na adwuma ma no na adwuma ne ye adwuma ne ye osun be bele 2000 Ghana te bosom be tre so na so mo frɛ ni pasumesi uni ma asam kuro se me ko asare ase ne bu afu na bosom so o enye ebo a wo hye me na me beji o ebo mu na asem na nka me ka kire ndi se wo ko asare ndi first na oni se wo ko asare na ba mbo ati ase ndi ase ma bosom ne ka so won de onko ye wa ha na lady bi ba na nim nisu ada oni be ma bi atana be ma na iburu kwase ebuo be ya be ma no kra wo yire wo one na yire te e wo ma na ba se ne nsam wo bi bosom ne mo na wo ma wo be ma no ma sika nkoje store e ya adwuma ne wie na be ma no ma 150 million wo share bo 5 million 150 no 5 million mo yo wa na friend say be man disca na ide ama wo de akoto account nti wo ba beda bosom hase nti adasuma asa na ye friend o say scan de akoto bank ba 50 cedi won phone so so won send ma bosom na e wa na suma na ka say company hwe company unim ne yesi akire o wa na be man friend say Friday na abo be 4 something no so bank e kuzu ne ka ni nje break diga na maniska na wakuya yede abra na mandi no so pese so pe 100 million so de akoto bank said that them ko 100 million yede and the man boy no Saturday nyum na de be che Sunday na boy no ko no so fittest for na wie bibia but o check e be si be 48 million to man 50 no the 2 million na yede ayeka and of 50 million no sa yede and the man e man ade che man dia no pa na boy no friends won't ni ntra bi sika no an de man na waje afi wodi sun no afroka free ni krom 50 cedi na so be send e feed afroka free ni krom oba waje obi bosia 5 million de bla boso no so onfanya wi se adwuma na kura no asa hwete nti waje a obi nkwase a onfanko ho no hu se boso ni wura be man man ye de yes wonu no pam sun hai tini su so hu ya nkan kwase afo duro hu ya nkan so da kechi nti mo mai hunu ne yeye na bribia yemfa no kuridie enka ya brabo ya bompa yese na nanu so be yia no wayi nkate bone na firim na nkate bone in 2025 ombe firim konfo bone bia wo Ghana ha asantimamu ha no oni no kure ebe ya ipa bone sem ema sebe enimguase aba bia kan ye ewurade seja no mte ase a omone nindi ombe wu rough Enzi say 2025 dey be kwa konvo yie pa me na oh bebre ebu o wa obete se yese wona na yere to mu di nkoma na ote aduane ho am say pressure ntimi nkun konvo pressure ntimi nkun konvo ni mu ndro na afi de pressure da me de bia me mu hia ana me ne nsantwerefo hia na mbe so mu hunu se tumi han eni nubunam ajanum de ache kwa This is all your confidence and pressure when you're comfort. Unni hwe because me nim comfort bia o de akoto platform to say o asichire yade nti wa wo aduru boa no asichire yade me kata mani ba ku sei na ka sei kura metimi de akote metimi am wapunu aduro upunu nansa na wapunu nansa na wapunu boso me na so ubepunu emprenan ba jo watma se ubepunu emprenan pese hospital ni enko check asichire yale o ko check mi enhwe so hwe
obu o se ne pressure se kwanya bebe ma pressure ma menkyere duro ba ko ma mfa nche o on the facha mu na free tiefo ne ahwefo nyina hunu se tumi ewo baby yes pressure obu o se ne pressure kosoro aduru sei se ba bia aduru bia ba bia pressure na aduru bia ba pen kwa nsusu na ba no mo ape na ahan mo ape wisa kwa nsusu na aduane no aha mo ape na ahan aka ho sa na ema mienu we no ape ye kokoma nkwala ya na de yi bitum hwenten mpacho no no ape hwenten obema na doso hwenten no obabo so sa wodi nsuo no bedi kan sisu ama na hu ade kwa nsusu ano aha ne we no hwenten ne hwenten ne tiano na de egum ehuru fa so kakra na wasoe pachoti na wasoe wo soe si ho a na wahwie ni nyina gu galon mu on se yo ayi bi wo hyehye pa fon wisa na manketenkete no jambi manem muta de kire obi sran jam manem na hwie egum pe galon ba ko fa ye wunsu anopa wi anyumra na wotwe ukọ hospital near say pressure e de so wa so wi asi tv di omo kan nyina ya ntro ne mom ukọ na esi ni ho a se de otie no fre so wi asi fo no na ka chom se bosomfo so ma si aduro o kire ye no manya ho mu ayepa nti mom fa aseda e ma no na se otimi yasa agya no so be hira wo piao na chese ahwefo aduro e na bosomfo de ache free nti wo de wo bi nkwa wo de kotrai wo try na ye ya mesro membu ani nguso frɛ na ye hu sa ampa ade na ye na won se na nanom omo e platform so nyina omo nyina ya no mache modro ba ko e BP e sichire yale se obi na enwo a omo timi chire ni free aha nkwa na benya sa ne ma we nyina aha ana brema ye kwan emiede ne nyina asi de won ti asi bia bosomfo na mbada so frɛ no obechiricho mu ere mo yakram